Ciao, benvenuti. Mi chiamo Emma Mwakwaba enenso edi batwi Italian dwumedie yuso. Enne ye di behihye so. Na ne ebeye ewo enne dwumedie no mu se ye behwe enna ewo na wotwe mu. Eni abosome nso a ewo afibie mu. Nti megidi se wo pese wo hu eda ene bosome ede wo se de kesika no ewo Italian mu. Ne di kan eye Domenica echre kwesiada. Lunedì echre edwada. Martedì echre ebnada. Mercoledì echre ukuada. Giovedì echre yawada. Venerdì echre efiada. Sabato echre memenda. Mejidi sa obetimi aka ni nyina efi kwesiada ebesi memenda. Faso ho hwe. Afi yeba abosome dumienu a ewo afibie mu. Na mejidi se bebre kura ye Ghana fonso ye mu bebre ennim twide no mpo. Enti ye ka Italian die no ne de twide no nso bata ho. Enti Janayo echre brofo beka se January twi ne se opepon. February echre February no so ye friend no Ogifo. Marzo echre March ewo brofo mo obenim. April and the mekaya wo be hu ntem April twi ne say Oforisio. Majo echre May wo brofo mo twi ne say Cotonima. Junior eno nso wo be hu eye Junior ena twi ne say aya wo homomo Lulio eye July ese kita wonsa Agosto eno nso be hu ntem August eno nso twi ne say Osana September eno nso ebenben September ne se September eno nso twi ne ye ebo October ahinime anase ahinime November wo brofo mo eno nso twi ne say obubuo December brofo si December ena twi ne say openima megidi se wa obetimi akeka bom ehuda ye de wo ewo na watwe no mo eda no ene bosume no mo na afese de yedi nkan esua baako ekono nso obetimi akeka bom aka eda ye de wo ne bosume ye de wo na wetimi aka bom aka no Italia mu mana yeye eno nti na yedi besi ha ya kaseda foforo nso ye behia na ya to aso. Bye bye. Ciao. Twi Italian maestra Jacqueline nie. Se o hwe video yi wi a no abomodin a na wa like baby akokromoti ne wo no na kese wo ne yen ya adwen na wa subscribe na afi wa che enso ema foforo nyina nso ahwe bi.